Unim se bronya dra. Enya dia wonko a wobetimi edi de biara da. Bronya de. Ye ne ebusuafo, adofo, ene ye kabo mu. Ne ye di ama no eye de. Wenti se bronya ba ye wodade a na ne akwantuo ebeka ho. Se na ya hye mobo no, aka enefo no ka krabi na bronya bre no eduso. Ne senti Adom TV Badwam ya fa to ye ho so a ye de wo kom miaye ahodo a wonso betumi aboa wo na wo bronya no wadi na wadi ne yi eni ntie ne ka ye ho na ye fa wonko ye bus terminals ahodo ne enkodi nkomo ne ye hwese ne ahoboa no etie bronya bre mu bronya ne de nan nan sa me ko krom se me koya de ko ma nya ka akra ma se ko nante eni pa gu krom free popo ne kumase ne nasefo no aba ebe fa bronya ne ma edi akọ kurase akoton ti bronya ne de ye wa ya ye ntew na momo utupan ko ukru mu a ena hu se bronya no eni pa ko pa afro so ye menimu se ombepo nti fiti 21st 22nd na ekono na school for na makwan ona 24 no mbe 25 bi mu do ma be ya openia wo free Equatorial Guinea ena bepie mu o man yi mu wo be kan busuafo ho na wono mu nyina adie da yi abomu wo kirimu a emfinhia no poli edubako mechira 11 years ena watena obi manso a ene yi wo be fie yembisa no no nso ede ne de no abefie ne mi we mania je papa mania je se mi tupan nako ntro mi free Equatorial Guinea mi tupan F2008 ena mi free Ghana. And then I made Ghana, Miss Ghana. Mania J papa and easy. The deep bronya, and then Mania J rough. My bet to Mabusia 4, Lim Kona Minian Susa, and then my bet to Ebnuka Koti, any Ebrimok Ewa University Nadina, Mania J papa and easy. Mania J. Then I mean, so Dimia Beduboko. Ghana so big and everything in Ghana is very good. I'm happy to see Ghana again. Sani bi mu nam fom no. Sanso ne bi mu nso nam wiemu. Hey Christmas bro jadi asemo bro nya ne nkrofo bebrebe omo metu kwan aba. Ya ye gugu ha bebrebe so mo fi echire edwuma wo echire nia begu krom ebi wo ha kra nya kra pempo ai kumase ni bebre achi na de komisunsun de twa me nso nkra ne traffic no da beni atani bia pentem kre pie akoye bebi so na huni atro we fifi ntem a isi ano be fifi first na fifi be 30 minutes and an hour isi so fifi be 2 hours and so we do bebi awoko no na traffic ni et terrible one hwe ye kura bebi akobia be late na ofu bonya nka ese wona ma wani gese afia so na wani gese wona okọ bebi no na wa ye late na ofu say it traffic ni dia no hye Mr. Some boy kakra police for ni more than see mobile boy in the traffic. The traffic situation here, cars are doors will come move to Kwanswaba. It's a traffic rate here, Jawajo. I think a meal, a mobile kakra, no mind me, and me my own from Kakra by enough traffic net here. Yen to me, the break. A coin in tea. Nipa intimi ankwan ipunya die besra ban ne ne mpanifo se akwanya ho na mwabi o de beboa yen ama ye kwan no o matimi ahwama yen na ye maami ne ye nuanom a ye ko omukoma ko dipunya o matimi akwa ko dipunya upa ye station ha nupa station ha enkanya wa ha nyina tu Sitrite I walk my who fira kosi ba men come around about ni nyina dum eti yeti sumu amma se krono na atu atese e wo station ha ni pe se tu kwan na adwo krono enti e de light ya dundum ntinu obi eni o fo mu aba abefa car e de akọ
sɛ moate nkɔmmɔ no nyinaa enti wo mebisa wo sɛ bronya bere ɛhemfa na wodi no wo nkwa na wodi anaasɛ wotu kwan na wo ne w'abusuafoɔ ɛne adɔfoɔ akɔakɔdi abom sɛnea yɛahyɛ mmobɔ no your #1 Adom TV station Adom TV Badwam yɛfa ato yɛn ho so a ɛnneɛma ahodoɔ yɛde mo bɛfam na mo bronya no nso ayɛ mo de yɛma mo nyinaa afe hyia pa afe papa nkɔ ne nsa mmra mmɛto yɛn biam